The NPP chairman ɛwɔ Akwatia hɔ nom, nti ɔwɔ ahoma so, me ne no ɛntwetwe nkɔmmɔ mmra seseɛ. Honorable, mema wakɔ abadeba nkwantana so ɔpem so 104.7. Menye nso wɔ me nua Colin. Na abusuafoɔ Akwatia la, Akwatia hɔnom ne wɔn a ɛwɔ hɔnom nyinaa ne NPP adehyɛ wɔ hɔnom nyinaa no, ɔmo ɛho te sɛ? Akwatiafoɔ ho yɛ ha, nyɛ Akwatia lie why. Enti na meyɛ corrections no, it's Akwatia, sorry. Akwatia proper proper. Exactly. Nti yɛn nyinaa yɛ ho yɛ, me nua. Campaign yɛ gu so a yɛ yɛ yɛ. Okay, right, so mmeda ase sɛ moatumi anya bere na ma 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 yɛne mo twitwi nkɔmmɔ, na mahu sɛ ayɛ sɛ ɛhɔnom no busy ɛwɔ hɔnom na dede kakra, nti nka wobɛtumi agyina yie kakra sɛ na ɛbɛyɛ a line no mu bɛtumi ayɛ clear na nkɔmmɔ twitwi no atumi akɔ so yie a. Mate ne mu no, ɛnam kwan so a yɛkɔ ahemfufoɔ bi twɛn yɛ wɔ yɛ kura baako ase. Nti beebi ɛnam no deɛ ɛnyɛ. Na cars ne dɔɔso, meyi me ho firi mpɛ na yɛ sɛ ɛɛ ɛɛ masɛe agorɔ no, nti mɛsrɛ sɛ ɛyɛ ma wo deɛ a, nka fa ne saa ne yɛndi nkɔmmɔ. Ɛnyɛ saa so deɛ a, bi a ɔma me ɛbere bɛyɛ 20 minutes a mɛtumi edu beebi a mɛduru no na dede na kɔ fam ne yɛtumi di nkɔmmɔ wadaroma. Okay, no problem. Sɛdeɛ wɔsi akyerɛ wo situation ni deɛ, ma yɛntoa so na yɛntwitwi nkɔmmɔ. Yo, papa. Meda ase. Na ma yɛnhwɛ adeɛ, NPP yɛnkae mo yɛ a nkyɛn biara na mode hyɛ ɛna na ɛrepresent Akwatia foɔ ɛwɔ parliament, na Onyankopɔn to ne nsa ɛde ɛfrɛ no, ɛna EC foɔ abue kwan sɛ wɔn a ɛwɔ ɔpɛ pa pɛ sɛ ɔmo som Akwatiafoɔ no, ɔmo mmra, ɛna NPP foɔ mo kɔ mo primaries na mo yi mo candidate a ɔreba. Enti ma yɛnhunu ahomboa so far a moayɛ a mode twɛn on the 2nd September. Yo, me nua Collins, mɛda ase na mɛkyia wetiefoɔ nyinaa. Ɛda m ase so sɛ mafrɛ yɛ na yɛba election yi mo mo di akyire. Sɛnea wo waka no, ɛmi sɛ 7th July ɛna yɛ honourable member of parliament area Ernest Yaw Kumi ɔda ne benkum so a na yɛ awerɛhɔsɛm. Saa mmerɛ yi deɛ, yɛafile yɛ nomination a yɛ candidate a yɛkɔ yii no, yɛwura Solomon Kwame Sumedu, yɛde no ɛrebɔ ntoa. Bɛyɛ bosome ni a yɛhyɛ yɛn ntoabɔ ase. Yɛakɔ akɔkyea nananom ahemfo ɛne asɔfoɔ ɛne imam ne party mpanyinfoɔ, ɛde yɛ candidate Solomon Kwame Sumedu akɔ akɔkyea akɔkyea wɔn, akɔkyerɛ wɔn, akyerɛ deɛ nti a yɛn nyinaa tumi na constitution ne de ama yɛ sɛ yɛmpa nipa baako na ɔnkɔdi Ɔpem anim ɛwɔ parliament no, deɛ nti ɛsɛ sɛ yɛde yɛwura Kwame Sumedu ɛkɔ. Nti saa mmerɛ yi deɛ, yɛgu yɛ yɛ yɛaprɔbɔ so a yɛreka nsɛmpa no kyerɛ amanfoɔ sɛ Kwame Sumedu yɛ obi a sɛbio ɔbɛbu a wabɔ ne bra a wabiebie ne ndwuma a wɔ employ amanfoɔ. Yɛgye di sɛ yɛde tumi no ka ho a, ɛbɛma n'adwuma a ɔredi a ɔde hwɛ ekunafoɔ ne nyanka ne ɔrebie ndwuma ma mmabunu no, ɛbɛma ɛbɛkɔ nkan na ɛho mfasoɔ no ebi aba ama yɛn nyinaa. Nti me nua, yɛgu so na saa mmerɛ yi deɛ, NDC foɔ so ɛrebɔ ɔmo aporɔ. Asomdue ɛwɔ Akwatia so. Yɛkɔ beebi a wɔn de polisifoɔ di akyi, NDC foɔ so nam a polisifoɔ di wɔn akyi. Polisifoɔ dodoɔ naa na aba abɛgu Akwatia a sɛbi o sɛbi ɛnyɛ ehunahuna, yɛne wɔn te yie, na ɔno nso ma yɛn nkuranhyɛ sɛ IGP sɛbi deɛ esi wɔ Ablekuma North no ɛyɛ nunguaseɛ ma Ghana Police Service, na wɔn awe ataa so sɛ wɔn ma no nsi wɔ Akwatia hanom. Nti yɛne polisifoɔ aka abom a yɛyɛ yɛ adwuma. Biribi ani na ɛkyerɛ wɔn adwene so a wɔn de to yɛn anim, yɛ so biribi ha yɛ a ne yɛne wɔn aka. Nti temamufoɔ ɛne wɔn a wɔn akwantuo mu nyinaa nya gyidie sɛ asomdue wɔ Akwatia na obi ambra na ɔmmɛto n'aba. Yɛn nua NDC chairman, me nyɔnko paa, candidate a ogyina ma NDC ɛne candidate a ogyina ma NPP, wɔn yɛ nyankofoɔ. In fact, Kwame Esumedu company no ɛyɛ lawyer no ɛna ɛyɛ ne lawyer, nti yɛte bom, yɛyɛ busua, yɛyɛ anyɔnkofoɔ a asɛm biara ɛni a yɛbɔ mpaeɛ sɛ saa asomdue wei yɛde bɛkɔ na 2nd September yɛakɔ akɔto aba ne akan deɛ ɔbɛdi bi no. Yɛwɔ gyidie sɛ yɛwura Kwame Sumedu ɛna Nyankopɔn hyira na saa mmerɛ yi no ɔba abɛtoa yɛn nua Ernest Kumi n'adwuma pa a na wahyɛ ase a ɔredi no ɛso. Asomdwoeɛ ho asɛm na yɛne akyitaafoɔ reka, me nua. Sɛ mobisa yɛ a, na deɛ ɛwɔ hɔ no. Right, so chairman, meda ase sɛ wode yɛn afam ama yɛahunu nhyehyɛ ne ahoboa a moayɛ de twɛn on the 2nd of September elections na mo bɛkɔ no. Na ma yɛnhwɛ adeɛ in the NPP na ankasa no, muhu the response no sɛn na ɛsi teɛ? Mo ne akwatiafoɔ di nkutaho, mokɔ ahemfo no nkyɛn, mokokɔ the civil societies ne other religious institutions ne saafoɔ no ɛdidi nkɔmmɔ no, mohwɛ response na sɛn na ɔmo asi gye mo ntoabɔ no a mobɔ kyerɛ no? ɛɛ ɛɛ yɛ yɛ yɛkɔto ankyɛeɛ na akwatiafoɔ de tumi no maa yɛn. Ɛyɛ birikyie na abɔ asɛm na ato yɛn, nti yɛkɔ ne yɛkan asɛm a yɛ timamufoɔ deɛ, ɔmo nim sɛ saa akonnwa no ɔmo de maa yɛ no ka yɛwɔ adwene pa, ɛwɔ pɛpa ma ɔman no. Ɔmo gye yɛ yie papapapapapapapa. Sɛbi o, sɛbi, politics yɛ nim sɛ neɛ yɛwɔ nkuro no bi wɔ hɔnom a ɔmo yɛ stronghold, ebi wɔ hɔnom a ɛnhyɛ da nyɛ yɛ stronghold ba. Ne nyinaa mu no, beebi ɛbɛkɔ biara no, sɛbi o, yɛn nua ne wuo no ayɛ ɔmo ya, ayɛ ɔmo ya a ɔmo mpɛ sɛ saa awerɛhoɔ no a aba bɛhyɛ ebusua ne NPP kuo no ɛma no. Saa abatoɔ yi si ebewie no na nkuku abayɛ fa, sɛbi, awerɛhoɔ no ɛbɛkɔ anim. Nti ehumɔbɔ kakra wɔ mu, ɛna yɛ candidate ne so no, sɛnea ɔte ɛne sɛnea amanfoɔ pɛ n'asɛm ti no, beebi ɛkɔ bia no, ɔmo bɔ gye so. Okay, me da ase. Na nea waka no nso, in fact, wɔn a yɛ NPP foɔ wɔ Asante mɛmo ase nso, wɔn ani bɛgye sɛ wɔka biribi saa. Na ma yɛnhwɛ adeɛ, time a na Ablekuma North issues no siiɛ na ebinom ka sɛ wɔn bɛkɔ akatua nso akɔ akɔto aba no, na ebinom ɛka sɛ wɔn bɛ protect wɔn ho ɛna wɔn bɛyɛ sei ne n'asefoɔ. Nti sɛsie no, wakɔyɛ chairman for the New Patriotic Party no, wobɛtumi ahyɛ atiefoɔ bɔ sɛ mo de mo ho ɛbɛto the security agencies no so, na sɛdeɛ na tension ne wɔn a na ɛkeka nsɛm sɛ yɛn nso yɛkɔ a yɛbɛboa yɛn ho ne saa nɔɔma no, mo de ne nyinaa no bɛgu fam na mo rely solely on the security agencies no so anaa? Mi nua, deɛ mɛka ne sɛ security issues no ɛyɛ dicey. For now no, I would like to mɛ encourage your members sɛ police na show force, police no ɔma show force. Nipa a bɛgu kurom ha, police cars ɛne equipment ɛwɔ ha no, ɛkyerɛ sɛ polisifoɔ ni abere sɛ abatoɔ wei ɔmo mma basabasa bi nsi. Apart from deɛ yɛhu no, nhyehyɛeɛ a yɛne ɔmo atena ase, ɔmo akyerɛ no nso kyerɛ sɛ ampa ɛnyɛ agorɔ na ɔmo baa sɛ ɔmo bɛdi. Na emu no, sɛbi o, self defence so wɔ hɔ, self defence wɔ hɔ. Sɛbi, police wɔ hɔ so, yɛda a yɛtu yɛ pu no mu. Nti yɛ mmerɛ kakra a ɛwɔ yɛn anim, yɛgu so ɛrehwɛ sɛ ampampa police ahoboa no ɛyɛ ade a wɔde pɛpa na nyɛ sɛ ebi a wɔn ne aban no ɛwɔ ɛɛ ɛɛ nkitahodie bi a wɔn bɛyɛ biribi etia yɛ, because ɛde yɛ yɛwɔ position. Nti sɛbi, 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 ɛyɛ ana yɛhwɛ akyi nkɔmɔ bebree na ɛba ba. Mi sisi a mi tie yi deɛ, nkɔmɔ a mi ne polisi mpanyinfoɔ no edi deɛ, mi deɛ mi wɔ mo mu gyidi na nna kakra a ɛwɔ yɛn nim no, sɛ saa gyidie no esi pi ne si tadeɛ a, yɛni problem bi a ɛkyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ yɛkɔyɛ biribi sɛ ɔte aseɛ sɛ yɛn nyinaa, NDC ɛne NPP, yɛn nyinaa yɛbɛma kwan na polisifoɔ ayɛ wɔn adwuma sɛnea ɛsɛ na ɛfata a wɔn ahyɛ aseɛ ne asɛm bi a ɛmma. Nti yɛnyɛ gyidie wɔ polisifoɔ no mu. Okay, that's very good. That's very good. Nti na sɛ wɔn a ɛyɛ NPP supporters and the sympathizers ne nyinaa no ɛnyɛ gyidie ɛwɔ apolisifoɔ ne other security agencies na ɛbɛba ɛno ɛso. Na wofa na wɛs a wode ɛka kyerɛ yɛn atiefoɔ a ɛti Ɔpem so 104.7 awie yi. Yɛ final word ne sɛ asomdue bɛwɔ Akwatia mmere yi mu da a yɛbɛto aba, ɛne sɛ yɛato aba no awie. Nti amanfoɔ nya gyidie ɛwɔ Akwatiafoɔ mu sɛ abatoɔ yi, basabasayɛ bia ɛmma na obiara mpie mmɛto no aba 2nd September. Kwame Asumadu ɛda number one, ɔmo kɔ a na ɔmo akae no. Okay, but before sɛ wobɛkɔ no, ma yɛnhwɛ adeɛ, national executives no bi aba a ɔmo ɛboa mo a mowɔ that constituency hɔ nom, anaasɛ constituency foɔ no na mo ɛde kwa mo ho na moyɛ adwuma no? Yɛne yɛ regional executives ɛne yɛ national executives nyinaa na aka abom ɛna yɛyɛ saa adwuma wei. Mipatso, nka wobɛtumi abɔ din no bi ama yɛhwɛ a? Oh, din deɛ, national executives foɔ no nyinaa wɔ around. Ebi kɔ na ebi mu aba. Me ne wo kasa, ebi wɔ around. Adwuma mu yɛ nti no, yɛntumi mbɔ bɔ din sɛ wei wɔ ha anaasɛ wei wɔ ha. Ebi wɔ hɔ koraa na yɛmfa camera nsi ɔmo so because of mpanyinfoɔ a ɔmo hyia ɔmo ne ɔmo di nkɔmɔ no. Nti yɛne yɛ regional executive, yɛ regional chairman wɔ ha. Yɛ regional secretary wɔ ha, yɛ regional youth organizer wɔ ha, wɔn nyinaa, youth women organizer wɔ ha. Ɛna anadwo bɛyɛ 11 nyinaa ɛne wɔn ana na ɛnam. Nti mpanyinfoɔ wɔ hanom. Ɛno ana ɔdan MP deɛ wɔatwam ho besi akwa akɔte so ɛne William Kwetu, wɔn nyinaa na wɔn wɔ constituency nim a yɛne wɔn ɛyɛ adwuma. Nti mpanyinfoɔ deɛ, since day one wɔn atare akyi paa. Yɛn nua ɔkyerɛ bɛɛ fi ɔne yɛn ana nante a otu kwan kakra wasan aba. Dodoɔ naa na ɛwɔ ha yɛne wɔn ɛno ɛne wɔn yɛ adwuma. Wobɔ din ne na wogye bi a na ɛkɔ akɔyɛ asɛm bi a ɛwɔ hɔ. Nti yɛgyegye sɛ yɛ regional executive, yɛ national executive, wɔn ta dwumadie n'akyi paa. Sɛneɛ NDC foɔ so deɛ no, saa na ɛteɛ. Honorable Nana Yaw Ado Bamfat, Akwatia NPP chairman, Nyame ɔnhyira na ɔnya wo kɛse paa sɛ yɛfrɛ wo na ɔgye berɛ na wo ne yɛn ɛdi nkɔmmɔ. Me nua Collins, meda ase paa. Nti biribia ni a yɛbɛsan aba na yɛne wo abɛdi nkɔmmɔ. Awurade nka ho. Nyame nhyira wo ne otiefoɔ. Right, so Nana Yaw Ado Ban ɛna me ne no ɛtwetwe nkɔmmɔ de fa Akatua ɔmo NPP kwan a wɔn nso ɛfa so ɛde amake sure sɛ nkunimdie no ɛbɛyɛ wɔn ɛdea, because na seat ne yɛ ɔno dea, ɛna bamu awuo ɛbɛfa a yɛn nua no ɛde no ɛkɔɔɛ. Nti yɛhwɛ sɛ NPP wɔn bɛsɛn retain that seat no anaasɛ NDC ɛbɛtumi ahwɛ mu akonnwa no ɛde afiri wɔn nsam.